Abusua mekyerɛkyerɛ obi a menim sɛ ɔba de adom obi a ho yɛ. Nana Asante me nso me ho yɛ paa. Na ɛnnɛ me ne wo bɛsua adeɛ kakra bi afa yɛ sugar level. Yare bi yɛde baa yɛfrɛ no sɛ diabetes. Na deɛ mpɛ sɛ meka kyerɛ nnipa nyinaa sɛ onipa bi ka kyerɛ wo sɛ ɔbɛtu diabetes ase a na nipa no ɔpɛ sɛ ɔku ɔpɛ wuo, ɔpɛ sɛ ɔtu sugar level ase a, because onipa biara ɛyɛ dɛn a Nyankopɔn ɔbɔ adeɛ no ɔma sugar kakra ɛbaa nipa awidie mu. Ɛnyɛ saa nka ɛnyɛ, ɔbɔ adeɛ no ɔnim neɛ ɛyɛ na ɔyɛ ɛberɛ biara. Na mmom no yɛduane binom ne yɛ nneɛma binom ama level no anaa limit a ɔbɔ adeɛ no de maa yɛn no aboro so. Nti ɛnnɛ obi tumi nya asikyire yareɛ ɛyɛ diabetes no na ne nan ase ataatae na kyerɛ sɛ ayɛ nneɛma bi a ɛwɔ hɔ. Ha adwene paa, ha adwene yie paa. Ɛnnɛ no me ne wo sua adeɛ bi afa ahaban bi a ɛsa saa yadeɛ no paa, ɛko saa yadeɛ no yie paa. Saa ahaban no ɛno nie, yɛfrɛ no nkodankodabode3. Nkodankodabode3. Na saa nkodankodabode3 wei ɛyɛ nneɛma bebree, ɛyɛ adwuma bebree, ɛsa yareɛ bebree, ɛyɛ sunsum mu adwuma bebree. Na ɛnnɛ no mekyerɛ nneɛma mmienu afa saa nkodankodabode3 wei ho. Nkodankodabode3 wei ɛso adeɛ bi ayɛ a na ayɛ te sɛ beans. So na wobɛte sɛ kekɛkekɛ. Ɛso a na ayɛ te sɛ beans ɛna ɛwɔ hɔ no. Mepaakyɛw wopae beans no a mfa nkyerɛ wo yie sɛ wopae beans no a hwɛ adeɛ o, wobɛhu sɛ ɛma nketenkete bi ɛwɔ beans yɛka no sɛ nkɔdaa ne bean na ɛwɔ hɔ no, wobɛhu sɛ ɛma nketenkete bi wɔ mu. Mepaakyɛw pɛ saa adeɛ wei bebree na wobɛtumi a yam. Woyam a na ɛbɛyɛ te sɛ powder. Nti woyam a no yɛ powdered form na bebree mpaakyɛw fa si hɔ. Wosɔre anɔpa biara hiti nsuo ma no nyɛ dedɛdedɛ na fa kakra fa gum na nom. Yɛn sɛdeɛ wɔyɛ tea na but ɛmfa milk no mu mfra. Wodeɛ fa saa powdered nkodankodabode3 bean no ɛno a nom ne saa nom saa. Maame meka kyerɛw, sugar level no ɛbɛba fam normal te sɛ deɛ ɔbɔ adeɛ ayɛ no pɛpɛɛpɛ, anaa te sɛ deɛ wokɔ hospital a doctor bɛka kyerɛ wo sɛ ɛmmra no ɛbɛba fam saa pɛpɛɛpɛ ɛde ama wo. Mepaakyɛw ɛnyɛ biribiara, ɛyɛ nkodankodabode3. Nkodankodabode3 beans no a ɛwɔ ho no, aba no ɛwɔ mu no, ɛno ɛne yɛde sa saa yadeɛ no. Saa nkodankodabode3 ya nso n'ahaban nkodankodabode3 n'ahaban ya mepaakyɛw sɛ obi yare bi a yɛfrɛ no sɛ stroke paa, obi a stroke ɛhaw paa no, anaa wohu mpom owidie mu sɛ stroke ɛhaw paa, mepaakyɛw kɔpɛ nkodankodabode3 ahaban wei bi na wapɛ ahaban bi a yɛfrɛ no nunum. Ka ne mmienu bom na fa si gya so ma ne nhuru. Mepaakyɛw ehuru a hwie ne nsuo no na fa gu yɛka no sɛ bucket mu. Mepaakyɛw fa dware. Ɛmfa hyehyehye saa no nkɔworɔ wo ho, ɛne deɛ kwan so. Fa dware na wodi dware saa no a wobɛhu sɛ saa wontini no mu a saa adeɛ no pɛ sɛ ɛba ebi a na mogya bi ɛna asisi. Meka kyerɛ wo straight sɛ ɛbɛnane ne nyinaa. Bɛnane ne nyinaa. Ɛyɛ very powerful. Nunum ɛne nkodankodabode3 ɛyɛ stroke aduro paa. Nana Asante mese ɛyɛ stroke aduro. Ɔbɔ adeɛ ɔnyɛ ɔkɛseɛ. Yɛnkɔ
second teaching about nkodankodabode ye. Eno de ye call spiritual. First one ne physical, but we de spiritual. Me pacho say wo pese wo ye man of God. Wo ye nyame nipa. Me pacho man ko ba bi nkono no moja bi nko twitwa moja bi no mu a at the end of the day no and the animguase ebebrew nature ana obo ade nyansa mu no wodi tumi ahyen habamam nti onipa bia wonim habamma na ote habamma ase no onim se obo ade e tumi ayeden ahyen habamam me pa cho sade ye be ya wo nkono moja bi mu anim mu ase na wo nkoye nioma bi ade wo ha obeba no wo ye sofo na se wo pese bambofo no ebie wani duru akira obo ade nyankopon bie wani duru akira wo ye sofo amepa choko nkodankodabode yi bi na haban yi bi wo kokope na haban we bi a anopa tututu de ba amepa cho but before then no wo bepe Florida water ayi Florida water na wo de si ho pe be mienu ana miensa enti anopa tututu wo sore a oni obi andi nkomo na wakwa tete nkodankodabode no na wayam na odi afra Florida water na odi ahoro anim emprenso 7 times yes ade we to aso emre kakra mu no se ade na wo ye no eye adwenpa na ade papa na ade be ya twedua mponam nkodankodabode we so ebebie wani aduru akiri nkodankodabode we so ebebie wani aduru akiri Awurade Nyankopɔn de tumi ni ahode ahyen habama bebree mu a etimi bie nipa ani etimi ebie nipa aso bebree na ɛyɛ na enipa nti enipa hweyie kakra because wobɛkyerɛ obi de bɛyɛ papa obi nso de bɛyɛ bɔne ɛno nti de ma kyerɛ ne nne no bɔmɔden na yɛ bi na wo de wo yɛ bi a na wo de ho adansedie nso aba me pa kyɛw ukɔ YouTube a obenya ye videos ni bebree wɔ hɔ de hia se obebote sunsumsem ase TV otititi ntamu te sunsumsem ase TV ukɔ a onya bossa apɛ be wo se Nana Asante meda hɔ ye kyerɛw nhaban mu na ye kyerɛw sunsumsem enso emu me number is 0550691515 0550691515 mo kuma se gyache pram so oba ade ente na nemu nkyerɛw na onye okase on fom free adumu enko adumu bye bye.